101.1. Takrade aya SOMPA 103.3. Techimani SOMPA 106.1. Shunyani ya SOMPA 98.9. And Kranza ya SOMPA 90.7. And Afedoma ya SOMPA 101.3. Mankisim nene kwado eye Kingdom 106.1. Udi koda no baby a wo bia FM stations apepiankoma no egu no SOMPA 106.5 FM ye tua live won sankan ya no are scanning decoder no e de amayen Facebook no ye damu live ye share hosisi a na yambe kase no emom emfoni ahodo ni nyina no etwagu ho live sada e na eye YouTube no so edamu live www.sompaonline.com. Yesemo for penny owura tabwate daba wakwitire nsam nyina potokasa mu brofo ya foforo bi kan wa betumi akwa kenkan bi na Augustine so nada menti wode yan nnam tenten fidie ni so like no wa share e de wadwenkyere no e de ato ho e de amayen na ensem a ye de ba besom e na wiai ne wanom afa ho ka SOMPA chade 2025 wafa ho ka bi afei time herbal mixture edro dedel kasa no to mineral water ensuo no a egu minase na ama wa hoden na ayi wo breso no wanom so aso yasene onga ilelei mames helping hand afei endpoint homeopathy wanom se bra wo mo akache na yemfa homeopathy kwan so entu yade ase emfa emawo ensem na no ena wiai yadidi wuntu ano eni animu bi enese aketesie bi a woye na gidie ndi a wabetena mu e watoye emantem mu second important ho wo kyeremu se adwuma woye eya na dwudwuma wo bi a high no wasi ye kwa short term ekwawiase a ye kwa long afei mi jimisika memfa mawo sedie wabro no wafa no ensem na ne enyan sada ene bekwa kopie mu ewo empontem a wonom adehia wonom ewo eye kwanyako important ho na awrehosam ne se mentime ho wase biasi enam so ama my post adwuma ko ne de dodo na ana akwakogu asabre ye no nso mu nsam ye de eba be som wo afutuo akọ e de amama ya wonom nyina anigi eye amanyosam ho se wo ye ba no anigi ho nko ade a wo ya no aba eye anim na chese wayi wanim no waye niye na eno na ubenya so emfa so papa sada na mpanimfo pia keka wonom tama bompiemu e wata no south wa mpanimfo kwaye aye e de ama wonom asabi wo modi dam e wo muni padua no akwa anu babi onanyafo mahama yarega wono so akopiemu woni mpesua so woni adehye bi a wonom friendis ya mama yokuo nim no wonom akọ bokompotam ho wom koye a wom nantese ene sei abusua ye betwa po akopiemu e wo Central America na sedie opani a wono ate adwa so e wo Guantanamo wo kire mu ni sei accident bi asi e wo mpotam ho ewiase adehye pia e na womati nananom se adunti wayi nansa e de ese ho no se wanom nyina emfa yenka yedum emfa ma adehye a womati nananom wonse adui abusua nsam ni pi e kan ye nimo e na awiei yabo ne bedem kufu sepa ne na hai empanisi etase ne banyansafo mu ye betese mu e de asomo ABENA ADEPA kofi ni medin me ba sisi ya abusia yada se ye free samono ase original ye ede ama na awrahosami ne edi frase ede ama wo wupiemu ewo gomua nyanya no ye no no ewo gomua east cross ni bedwa ne mu mfimfini mantamu a amane efiri ho ba no emu nyara na empanisa wo ba kwantene ekohwe wachi a ahinsem bi amane homene so amfinhia babru de wo honie egusu agina musa belaba na wonu mu kire musa sabi ayete se bola so ja wutiamu anabo se ja no eso wase brubrubru so ani no wo hyeda hu ne saa wanum se afa ba bia akoye ekuomienu wefuwa so wemfuwa so entini yamfa ne se ruling government any opposition for wanum na hia yeyi ema se yamfa se opposition for na organize se wanum ekofrotu a womo etia ba mu se hene ne ha yakwa block kwan yempre ema mu metwam enam so ma mentim ho ase epagya ne hom ne so ewo gomu anyanya no ema adehye ba esemienu de yeso mu prepre mu adene pa yes adokata fo kora anya hari yapo a enkobetimi ati nananom se do ne sa yoso nti se de be ya anobradwo ebesinti o mai post adwumako no womo mu ofimfini mantamu ene afa ba bia wanum national fo nyina etu womo ema sabram no kasai womo kire mu se gomu anyanya no ahemfie nanim ogyayi womo abobanye yiri mu bare se de be ya
mentem ho ase ama ne homene so e wa de hyem entam no bibia so ebetumi akoyie aposifo e kire mu se wo mo akire nipa besaduonum 50 ewa abra wanum kwa ye yante ase ehene ne ha wo yakofa kwantimba wo yakofa second petretwagwam wo yakofa tai wo yakofa gyan enam so nipa besaduonum 50 ene ya kire wanum edo o makwakogu o mo akache na yakwahwe se asomdue bradwo ebeba ho ebra sompa yama ne bofo kɔ ho no ene ja adehye ne bi ede to yanim se sedi ade ne eye ne kora no wo nim se agro sedi obi sanboard waya no wasa agro wo mu yan sa escalate na bebre pia moja epiemu a sabre posifo no wonum gusu a wo mo bɔ ban eje ban ewo empotam ho abusua won samfoforo mu no yakokopie mu ewo atoye emanta mu sekendi ye nyina ye nim se ye nuanom Nigeria fo no a wo no mabɛpɛ biaye bia tenatena ewo Ghana mu ene ba bia mantam ba bia bɛkɔ obehu bi wo ho wo mo adwuma party tiriw pa bebre na nyi wo mu nyina de bebre na eye ne se wo bɛya na dwudwuma sɛde abroni bɛka no sex workers enti eye ne ne ade wo mo sene eye ne no mu yiwo mu furumu eye ne no mu twa haye wo amanfo kasem na opie mu wo second year akatesia bako a sompa yempanifo ne twetwe nkomo wase ne dini ene Nancy wase bra wo ba ye second year wo bia eni ne dream say kurada wase won de oye na dwuma ena ja papa bi approach no no so me pesa okoboa me na ja me so mitimi release bie na ebra wane no ko agreement na na kyerese papa sha ye short term kyerese on kwanche enti sa won kwanche de na 50 Ghana cedis ena meje wo ewura yi se okopie mu wo papa yi dem a papa ye kwasa wo nwieda na wase oh papa wonu me aka ne sa o wonu me kasa eye short term enti se short term de a eye 50 ena meje wo na utra ebra me no wahyehyɛ de a magi sika ne bi aka ho enye saa de amabre ana awura yi agya waya mabre saa no so de wo so de yo so awura ne se ogine sika eno ase wo ji sika sai ade ye ka short term sade ye hyebo ana se ye agree on no me deliver me de enti sika na magine de enye refundable na chese mintimi fa ma wo eno na papa iti si aketesia Nancy so no se bridi abradam me brimu bia ankasa wo bro no ma wo no ankasa ne hoto no na ketesia gi hwam na no anu ane ni police station wo kɔ ye second year posifo nso so ni mo wanum hye se de na ni hu hantwo ni abrim no wey aya front and back everywhere bibia agene de na wase wanum ema no aya police form so eso wo fa nkwa ya sabia na wanum enhwe no na posifo a wanum wa second year kire mu se medical form so a wo mo de ma awura no wo mo hwa se wo benya aya report papa bi de afri aya bia ya ya hwa ya de ewo ho no de aba no mo so atimi agina so na wanum akwakwachi wo wura yi se de aketesia no eba ye a wo be kire mu no de afri wo ba so mpaka se ye de akire de be de ebesi akire bia no ye ma yetiefo asunsi ewo ho wo ensamfoforo mu no adehia sabi wo mo nipadua no akwa ne bi edi dam ya wonum ewo twifu praso ye no no ewo mfimfini emantem wo mo na element yi wo mo ese sesei ni de aburu pensen wo mo se wo mo bre wo mo se sabio obi ho no mu a nani ehu ade obi ho no mu a sabio wo de crutches ana hyehye ne motom no nante obi nso ho korampo a wote hwicha mu na sadie motofo ene krageafo edi wo mo ne wotwifu praso no wo mo se asefam sesabi enipa wadi akwa wanipa dua no wadi akwa wo baabi na wo twa kwa mu na kase agina paase wo ntwam no behu ane se pragea no de vom wo de atwam wo behu ane se moto wo de vom e kire se yemfa wanam anya hye e watwufu praso empatam ho wo pani e wo no oya vice chairman e de Ghana Federation of People with Disabilities na fe no no e watwufu atimokwa akrosi ni bedwanim eye ora Emmanuel opare agei wone sompa kase edi nkomo yi pragiane sa aboboya fo sia no atese ye twufu timokwa titiri twufu praso e sheda nyese ye disabilities because only say obi wonu ma say de obi dem onante kwan obi wonu so a otumi bie kura ba ya pie na ye nante kwan atese modofo ne afo ne e haye ba omumu ne sese de wedi dem e bia o peche kwan ne wan ba be bo no ne twa kwan no so that it omumu ya momu ntwi ba ya so me person it will go gina kwan for 30 good minutes na me ntwi ntwa kwan eso na omuko oma wa ba so omu nim de e kire wo de aba ne siwa omu nim de e kire wo tene aba na ye nim de e kire e na say ye bo so aba se wo kwan enua ne se ye boss wa ben pin pasa wanum kirem se hadwen ya wo wura Emmanuel opare agei
ya wo ye vice chairman edema sa wo mo asabi wo mo edi dem wo mo nipadua no akwa ne baabi ne fe no ewo twifu atim akwa akresi ne bedwa ne mu no ode ato yenim na krakra mu no ana ora Emmanuel Efabroni wono aye CEO edema T-Boy Foundation esanse okoye wonom aye ema womo akade a wobetimi edi womo dada mu asetena no womo bedi dwuma ana ora Emmanuel Efabroni wono so de kakra sei eto aso today bia ebedu emble bia ebe program e kwa no yebre owesika ho anase nyoma ne mfem asana de meje ne du so na today bi so ayekọ pemi bi enim a nkwa share so de share ne ko tumi bi abem se ye ne a me amedi de mi maboa me ho wi na me bo amanfo no ba ye no embu mabem se meje asa de meje nti ekotu so bi bia se onfa na nim onyam afa me boa T-Boy Foundation na afi ebesi mu no yetima ne kase e wo ye de city mu nya no madi dem se udi dem a na won say bibi kakrakra nsu kra betumi de siuti anase betumi de sikwan na waton kakrakra enum no ewale betumi afaso apenhyire bi de ama opani a wono so oyekofa by edema T-Boy Foundation ora Emmanuel Efabroni wono so ano disem no krokro mu no na krosini bedwa krache ya watsuma de hya wonom ewo twifu atimokwa krosini bedwa nim onanyafo Isaac Yosen wono so eda mpanimfo ase wo wieye na wo hyebo esei wone ne mesini aban krache na afei opani a wogina wo mo anemu ewo emrahye bedwafie se opani a wono wo member of parliament ewo empesua no so no meka wo mutabom na de wo mo baye bia wo mo de beboa person living with disabilities ya wonom ewo twifu atimokwa akrosi bedwa nim no wonom de baye me can say yambo next year me MP council of state member me this year me any assembly members me no mo come work my part ye be na so ye be bua branch no me we page na dwuma mu masama me tu ana me ka de tu adoma afu ne say assembly no so enuanom a omodi dem no afibia no ye try say ye beto enuoma akade we be di aboa nkofo obi bia no wo say dwuma di ase a on register with the assembly be sra no me fa ne chew omomode na onfa Ghana card. Then Kata, Omra Assembly, register Amama Assembly. They can say, Yambo next year. Many MP, I'm a union no more. Almost to me, in your song for so. Said ye beya wo bibiada enso benya somfa so mensini aban krache ya wo soma de hia wonom ewo twifu atimokwa akurasi ni bedwanim onanyafo Isaac Yosen wono so ensam enono abusua wotie sompa premtobra kase na bronya na na egusu no eye bronyo kase ene egusu ayede esom wo na adehia sabi wonom so yeda so aginamo ewo person living with disabilities womo edi womo eni padua no akwa ne baabia di dam no womo ensam na upiemu ewota no south mesini ni mu a mesini aban krache ene owura Emmanuel Kwame Frempong wase womo keka womo nsase no sabi womo edi dam bese enipa bako 72 ene womo akwakwaye wono ayeyi womo kiremu se eye omampani dada na ni suade hunu esese de oman beko bia no ewose womo entumi nko entumi masa de me no ya sode ayedi a kirentwie ewo kas yahodo mu no womo so ho betumi atwa womo enti sika ne boa esom 1.7 million Ghana cedis ena womo de kwaye ayeyi onanyafo Emmanuel Frempong ensemni mesamo bebrebe eye economic empowerment eye mo amuhia sa manema eye free jime yi no eye maako 38 ena ye che 38 ena ye che ebi susu enye sika a mo susu mo so modlom also nimpa maako 18 bi mo twen ena also me ere mo musika amo mo susu e da pa ko she omo adumom be say sika no na tudi e say obi a ebani sika de eba no eye 30 million na oja pa ko she adumom ebi so yes also ebi school omo be so mo 12 school so ebo school no so eye ni pa maako enson ena omo so ye hwe wo mo Onyanyafo Emmanuel Frempong wupiemo ewo Tano South mesini no mu a wono ne mesini aban krache ya wo ho ne krakra mu no ena wo mra hye bedwani Onyanyafo Charles esiedu General Mosquito ne ba no wono so ekwadwumade na se bisa se wone ne MC ne ka wo mutam si ani se twe ena wo mo ya doye wono so de nsem sei ena tudwa
enema ye de bremu no enema ni nyina ye mfidie na enam se eye fidie nti ebetumi asɛe enu nti dwumadi a mode kwa akodie no emfa enkodi dwuma no na enne de obenya no na wadi ni nyina ade eche a na wadi ni nyina ade eche na bibi sɛ wo ho a ubehu ane sɛ afei business na sɛ dwuma ade ye no na dwuma no enso so asɛe no fidie no bi so ho no mu a ewisu anyama hode wode ye adwuma nti sɛ utua anyama hode no ka sɛ sika ebe adwuma no mu no wanyi bia nto ho sɛ wode betua anyama hode ka afei ebe kakra bi unkania no ye ba betwam ye twam nso pɛ na kyerɛ sɛ wadwuma no agu anesa no ayɛ nkobesie mesini aban krache wei aye mrahye bedwani ya wasoma de hye wonom ewota no south abato mpesua so ononyafo Charles esiedu ensem no amanibo ni Ebenezer wusu ansa eneto esom yen na yenkonkoto akase ne so yentu fa se okode bresia ma otu anesem jabum enkonko piemo ewade hye wonom wa hafo no south east cross ni ebedwanem na opani a otua ema wonom wo NDC amanwoko ni nyina anemo wojira wanemo ewo mpesua no so eye ma me Mariama Sarifu wakasa atoto asere mma nyina ese uyo ba enye se ebia wo NDC amanyokuo nkoamu se ebia uyo ba wo party wo party B na ukondo se obeya amanyosem a wose wudu hu hyemu a fa hu hyemu yie pa na ye ni yie na ema no so ye wo mu eye esanse yen ene no futa braba amansa nyina enuma no na ye wura mu saa no ne yetimi komra hye badwa mu saa no a ne enya ministerial appointment ni bia eboa pa ne nsemni obeye bibia ya de ye kan say but I have no south east ya make na kasa how ya ye ji akonya ya tie free MPP for nsem ma ye ne di mu akotene etimi de afutu obema oba bibia say so wo ya de a ensuro because wo ye na pampa so a e de enimonyam hye de nkunimdie beba me ensuro empuputi koko wanim na konkoden I think say nyame bama bibia be ye timi stress oba bia obeso ye politics no mo fa ne ho tete enye bibi bone na wo ya de ne se ne be ye de nkunimdie beba mesre so obabia se wo ya de na se de eni pa beba ho ade koso eneye Mami Mariama Sarifu wupiemo ewo ahafo ano south east ekrosi ni bedwa ni mu a wono enatua NDC ema ni nyina ano ese women organizer eno ni amani boni Ebenezer wusu ansa ekasa yeyi abusuya SOMPA chade 2025 no yegusu a yagigi o se wodu kumpabo antade wo emo anwa tintomanto su ene enam de yedi che yeye bia emakunafo wonom so etimi esede awisia ne nyanka wo so timi sede ayesrewo fa wotam ebebo ye dia no na ye ni dwuman ememom na afibia ye mpanimfo ya afi nso nyankopon ye adomu a ye wura eye January bosumi na ne de di kan na New Year day no ana ye sa aye ama aye fe entimpacho se bia wo fa wo de emai na emomu a wo ho je emai na fa kakra e fa to so mayen 0598 559 802 0598 559 802 edi abeba ayetare 1 media anasa Blessed Foster na ode emomo no ode atoso wobetumi so afreso se New Year day no ba bia woti yanka wo SOMPA ka safidie so bia wokọ na wakwaje oni ma first come first serve ntia no wakontem na yempanimfo se 3rd January no so yebekọ Adom Nidi Care Foundation ye no ewo Asante bekwai Fomena Kusa na yakwa ye wo mo asebi wo mo so se ene wo mo ni eja wo mo ho no yakwa ye wo mo aye de sedia ahye wonom afono mu SOMPA chede 2025 nyankopon hira se won so de do abebodom na se etidi yade madedia no se time herbal mixture da wurumenti entimi entakere ye biewo entimi mubu ye nhu ho enti wo a won hyase enom time no wo yakachi eye time TIMA eno aneboa yen etu etiridi yade malaria na se ade afri ni padua no so wonu mu atontumi ni di ho na ya mpechempe de bia won aba bi ya mfumpi uchepe untumi ni di branya ya amafo awe mponche ne nkokwa ni anantwe yi wontimi enti bi ni mepacho time herbal mixture ene ye kanfo ade amawo na wanom ese wo panido sopo mu atu a frema 0244 417 669 0244 417 669 bia ya yeto adro bi over the counters na asa pharmacy shops no mepacho ko honom what's time TIMA si akasa ne sesebio ya mena se age ye koronkodum sei ne a
nsuo papa ndedawo ene edi gu ye menase ema je yo kasa natural mineral water nsuo yi empanifo ato wo mobo na wo modi mfidie apapai ebuomu akwa asase nani ase ede driben atum atwe ede aba won ye wo modi enuro atreat ne kama entu mercury free enuro a won modi atreat nsuo no mepato wonum nya yade bia mfre kire kasa natural mineral water nsuo ni mu ede abodwinsuo no water is life na ukodwa so a na se eso won mu a kasa o bottle water portable and colorful one pa kasa natural mineral water wanom ne nkra he ya se bia bedi nto birthday party so de dwumade bia wudi bia yen fambrɛ wo ayie ene bibia wo ye bia wo betu akoton so akwanya e wo honom na akra ha se ya pekagini fine na ya de abrɛwo Taifa Accra ha ya Bok Hospital no na chi ho no mo afra yen ni yefa kasa natural mineral water ni bi mre wate na fa de udwuma bia obetum so atu akoton emfaso wo so nya asam keto sanse efo 0206 469 430 0206 469 430 na kasa mpanifo anyo so ubeye aduane ama aduane ehun se waye no emu obi biada etimi befie ebedidi etafre ne nsa papa bi a wo ba ya ye de onga ye aduane ma ne pa ehun ya se watafre ekotafre na betwe nyina papa yi se aduane na edewu onga mama's helping hand eno na eboa ma mefo no ewo munkase onga wanom ewo ne kibo ho wamo ewo de ye de estimi nam wamo ewo de ye de grisi bibia onga ukodwa so a o se ope onga wamo shrimps wamo ewo tilapia de wamo ewo bibia de bi ewo honom na o se open omega 3 wom na afei wamo akeka bia boma ye ne 3 in 1 eno no ginger garlic onion ni nyina dey inside onga ukodwa so a ileleyi na wonso wapebi ato endpoint homeopathy wase wamo bow ama yade aye krankro no chronic diseases no yetuase e de afri nipadua no so na ose infertility away prostate in men away afei premature ejaculation away afei wamo intimu nerve disorders no away kidney issues away liver issues away yade ben gira wanye anase gira wamma na endpoint entuminye na unya konkon de a endpoint homeopathy wanom ebebo kumase kronom abohia yebutu a yedi adwuma Accra ha se share signboard Spinters Quantum pon so bra na yemo na nso honto wo mo asebi stroke nyedwe age wo mo de sia boso no doctor say wo mo erane home care services nti mo mfra yen ne yemehwebo ema mo soli nyina mo na so bio 0244 867 068 0244 867 068 enyumeku adama ena wanom aso yasene yetoa ensam no eso ewo nsam foforo mu ade ama wo na adehia wanom ewo jato wamo ena ekasai na jato no ewo krachi munchumuru no ewo oti emantamo wanom kiremu se esumadru wanom wamo se bese emfinhia ba akukọ be mienu ni na contractor bi eba ho se aban se wo meye light enfama wanom afei aban se wo meye light ya wo wie street light ya eno kra ne yentwe jantum na abansesa ye eba ya wasesa ne nkuku ne kaka chichirikete de go ahobwa de kamso wokọ ebesi nne esumuku wa mo friend mi nko suku nkosua de esanse na se yo mo evening studies ni ade mo friend mi nko bi wanom ene sompa kase atwetwenkom na to about light mission ka be bwana na akoda atibia shadi light ni ode no de be shadi akoda be tuma pi na o anase ko ko jaba kan bi are hu ti sre tanka light babwa de be bwana na atiche phone su ko be tuma na chacha be my so the my light na o ye duma ni na e dum de bo o di 95 na adehia no ade wansam etu dwawie ye no
opani a wono wahye maternity unit no ye no ewo ayasabia kase no ya ban dia no ewo important ho Mami Grace wono so ekasa kire mu se bibia esai ewo ho wo mo light ayafo beba ye behye wo mo de wiase ne na ye pinso na mana won mu beje ayahye anafe ye gi won mo awo no kra no obi ho wo mo ne ho so wo bewo wo be hu aso wo ba ne na du ne nsadu no obi abesa da obe ye da aseme bewo won kura hwe midwife fu egu won na ebre ono so nsem ni ani bi wo ho no a obenu na ho bo a ode bewo no enkoye obeba no no kita bibia enso midwife then na wo ye wonni hweka na sese wo ya ne se obehwehwe ne ma wo de beje na wo na asomdwe ebeba nti ekobasa bi wo tumi da ha be ye 2 weeks na ikunu bae inyamba ebushini biambae nti na midwife abo so woni o hospital penifo ya ye to eduane mo mo obehwe ne a wo de be sha akwala no obechichire no ho ne ade na hospital bill ne de obemu na akoya ade so ade ama hospital. Eyensa wamusun kakra ba ni di tua wanu maka na omusan de hwe amafo yire no ma no de ha adwen papa sanse ye di kan ye ni asimpu na ansa ne ye amafo de na menyi mi de awie ye branya kakra kai nu obi anyem na yire na me na befa no ka akoto call sheet akoto baby welcome ni ade de ha adwen Mami Grace osai wono na opiemo ewo maternity unit ye no ewo eye jato eno no woti emantamu a abaya asabia na ewo no maternity unit no na tua won mu ano se ice in charge ya wono so ede nsemi etudwa na ebusua Electricity Company of Ghana wo mo se yen kancha adesie nyina se mu amutimi to credit efri mo phone so wo mo edi kan de betu dwa kire mu sei wo mo enya fault kakra bi enti na untimi ento mfri third party se ebia vendors no na untimi ento mfri ho wo mo di kan issue ye eye release e ma ne ba monten na wo mo sanso de fofora bebom se de lumba di nwum bebom me hete ye no wo mo kire mu se send there God being so good na chese nyankopon ayade a wasa ye wonom a rectify bibia enti ni se no sa ubeto nkanea edi egu wo phone no so anase ubeto afiri phone no so de egu o meter no so a wo mo kire mu se vendors no se no yakoreti bibia ana fe one short code a ya use one *226# no eno so eye adwuma ya wo betumi eto ato won kanea no ede agusuo entini de wo mo ede ba ye be kire mu se wo mo encounter some challenges bi no wo mo atumi aye bo adwuma bibia ekoyi efiri one mo akache ya wo so wo betumi ato kanea abusua yenyina yesu ai ne yentwa ye ho sima enye aborafo nkrato emra sisia. Ewra, me pacho bra na me hwa de wo bagi. Bra, aden, enen so biem. Hey, time heba me hye ya me ka se yi ba akun, ani wayi me yensen. Bra, sanya time heba me hya, esia gyimi ni me fiefo enya de abako ebeso yen. We de udi se ofa ni nyina. Time heba me hya, me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie. Enti se malaria, we draw ne time heba mixture. Enye enunku o, de nanum ato a wontimi anidie no. Time heba mixture duro no ena ye ma o. Oba a wafa afuro de wo ma akwada anofo. Ene akwada woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi. Se obeto aduro yi bi anoma, hwe se wakọ hospital anase lab am yehu se wo atridie malaria yi bi ansa. Se o petam heba mixture enu dudu atu a, fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House. Ana ba ko so wo atonsu mona akọ junction. Eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers. Ene herbal shop dodo na emu. Fre 0244 417669. Kayo, set time no TIME. Time herbal mixture. Afi malaria fever bi adani ziba ewo munu be tuako. FDA agi adwade nkratoa yi atum. Duma Fest Festival 2026. I feel so. 2026. Duma Fest no. Basso. Yeshasie. January 2nd. 3rd. Ekopim 4th. 2026. Ewo Dumasia. Sadan. Sunyane Dumasia. And Hobeye de Bruta. Brabe witness the Ghana's finest artists. The likes of Kwaku Smoke. Family.
Me yedi I see me penny pa. The sounds why you see me did. When the shade. And I cannot deny it. All of my love for you. Now the legendary Ophelia live band in Super Wosono. Sponsors 21st Clinic, down delivery, box and bottles. Jace Ackley, Big Drop Agency, Cowbell, Twisco, Holy Crest Block Factory, Black Lounge, Isbeth Hotel, Sheila's Executive Hotel and Lodge, Media Partners, Sompa FM, Sompa TV. Nasada no, obi bi your person beton adie no. Ombebu kutebo. Sompa FM and obetia. For 024 188 3559 024 188 3559. Duma Fest, the pride of the people. Duma Fest, where culture comes. Duma Fest, the heartbeat of Dumasia. Feel the celebration. SOMPA TV, Emma Aketiapa. Ebusia Emma Aketiapa ya kwa wie kasia no e Central America na ekura no de Guatemala wanom na sabre womo ete abesenu ni nyina ene se wohwemu asede ekuro no ete no emepo wo ho pa na empanimfo kire mu se akwanhia ye ka akwanhia no de hia womo doso na womo nya akwanhia nam so ema bebre na eti nananom sedo na sa 446 public transportation vehicles a enya akwanhia e wo Guatemala no womo kire mu se enipa 111 ana enam sa nkwanhia no so eti nananom sedo na foforo kura abebom kura nam so ema empanimfo a wonom e wo Guatemala ekire mu se womu fa nansa ensiwo ene akwamkyene empaibo na womu mompaye na wonom sanso emo ne enipa baako edunumu a yedi bronya yemu kase esan kwanya akwanhia na womu kyese bia ya na nam womu yanse ayi free na akwakwato eya amenadonkodonkom enam so ma enipa maako dunum womu ti na nanom sedo akwaya reho sampa na empanimfo a womu hwa akwan ene akwantempo ho nsam so wo Guatemala se womu gusu ye de ombetim bia sanse wo hwa wonum ekuro no eda empopomu ya mpopo wo hopa se ebia wombetimi ayehu bibi kakra na womu kwan akase efa so no womu atumi adane niema ni kakra ama kwanhia a etesisi e wonpotam no eno abrasia bibia so ebetimi akoyi a womu ede niema egu akwamu na president Bernardo Alavaro wono na akasa akyeremu se ekuro ni nyina fa nansa anaso man no fa nansa emfansi honom na womunye enkaye dum ene awufusom emfama adehia bronya yemo ka akwanya akwanhia nipa dun enum 15 wotina nanom esedo abusua yenyina yeso na pram to bra kase ye free SOMPA 106.5 FM akra so no yade ebesom wo no yemuni kom se pen afihyiapa ensam no de yade somu bi ene se adehia wo mo adi dam wo mu nipadua no akwa ne baabi a wo mo ewatwufu atim akwa akurose ne badua nim se pragiafo ene motofo wo mo respect wo mo wankobo esanse wo mo gina kwan wo betimi agina don hye baako se wo mo nyina pa mo wo ntwam ene kapodie ne hye ne ene ne dwo ya wo mo adi mu nsam eba ya yade mu nsam esom wo ta no not enso mpanimfo ekoye aye ema sebi wo mo adi edam wo mo nipadua no akwa ne baabi ema mpanimfo kasa ya Ebenezer Usu ansa adi mu nsam esom yan ECG adwumako ne sei womo tuto eye credit gu womo meters so no na womo to free eye vendors yahodo any short code no so no womo di kan betu dwase womo face some challenges bi kakra ntina mu ya na enye ye womo sesesi a womo aye bibia wie ya wobetumi ato wo credit de agu so ensam no na ebi kan ye nim ho ena yesi adwa edesom wo ensam no free SOMPA 106.5 FM akra so no je no sakyerem na wasantemantamu a ye ba tan no aye SOMPA 93.1 Kumasi Ayiko FM 100.9 Kumasi Adafopa Radio butu pari frasa bochimemo ofa ensam no eto petin bebia ema se bonfo no wamo etb takwa ye SOMPA 101.1 ye mamu nyina afisha pa me so wa hene ne nkofo afa takrade ye SOMPA 103.3 sechima ne ye SOMPA oba pa ne systematic press ye mamu afisha pa 106.1 sunyane so ye SOMPA 98.9 enkranza ye SOMPA 90.7 na fe doma so ye SOMPA 106.3
manke simne ne kwado ya Kingdom 106.1 odi koda no te yenka wo so Kanish Herbal Radio womo Urban Radio Kanish Urban Radio eno so wote yenka e wo so Kanish Market wono mo a wote yenka e wo so Facebook no ne yedam live safo Augustine ena de yeko Facebook ne yedam nyina mo ase YouTube no so sada yedam nyina mo ase Endpoint Homeopathy eso yase ne yade kwanko fa kwai na onga ileleyi Mama's Helping Hand eno no kasa na show mineral water pebi na bubo na emo a ukodwa so a enu bi na ton wo ma moton yes water no na wape kasa na aboawo na SOMPA chede 2025 me pacho ka preda masempo igusu a yegigye nyankopon ya aduma new year day no e na yeche baabi a wote yanka wo SOMPA so bia anopa na new year na no anopa na pacho kwana kwaje wachede kunani ani awisia anase janka na wako na yempanimfo so asomsa kwan no so de ne momo na ubetumi e de aba 0598 559 802 0598 559 802 wo send sika na edi abeba e Tara 1 Media anasa Blessed Foster nyankopon enhrawo na 3rd January no yempanimfo be kwa aye ewo Adom Nidi Care Foundation asante be kwa from na SOMPA FM ena eko na nyankopon ehra yina abusua madase abena bedu adepa kofi Augustine ena de yeko Facebook no so ene YouTube no ena afi obafia enso ena bo machi dom ekeka ne mesi ani e ma bo voice ne nyina e de ma yen yakramo